Yes, family land. This is true land. Na family land no. Den na onya asase na be family land. Ebia saneti we bru ba manfi. Me koka asem Yama say ye be chenyi custom. No hine na oti asase no de oni stool land ni bi nso oti asase no so asase ni nyina aye ne de. Ya chance on the documents. Yeah, say aha ekosi even ma 50 area eko stadium na cry ekrepima ida. It's true. Says mu only land up to even Okrasi. Adeso, because the names are there. Namu word the crew for more. So there was nothing like families. So they were accountable to the two. But a bad thing, because I check, and he said, you also do Nancy form. Now, ultimately pick data of families, namu what that area in na. No, near Mukasa. But sir, bit mama and ma akosupa. No crazy assemblies no because new revenue we are guaranteed no. About revenue in terms of minerals in here when the man. Yeah. Baby I'm fanko. Yebeka just say hanum grow we say so. And they say family before the bonus can I call family no. Now say answer moyen nyina. Enti we mesre say yebebo body na two anomo near timi. Yes, so ye fully committed to the CLS. Bit member that assurance. Say you're fully committed to it. In fact, you are down for Dr. Gadako CV is always on me. You know, per se, you're starting here inaugurating CLS, managed functional. So in the eastern region, Equiapem and Krobo lands are family lands. At least that's what we've been made to understand. Until for now, stool lands enye ejuma ewo Krobo and then Equiapem. But apart from that, all the other areas, Kwo, Achem, Enum, Akwamu, in our offices why ye did juma. And I was CLS so why ye did juma. Into your office revenue, they have their share of revenue because we are working there. Inti nansi ande nya document HSN tesa and said them a boss kan ye ni betu ho anamo na ya shase aye the right thing. Me pacho your office needing no your friend no office of the administrator of stool lands but e warranty aye twa so ye ni stool lands. Na ya ban aso ya assurance asem so ye ne lands commission we are all ye different institutions but ye adwuma bom and obibe busa say to me aye de adwuma na enya free hen. From the 1992 Constitution, Article 267, Clause 2, and the share to me, and my to me say Ndi Jumano. And from the Constitution, no, Parliament, Eshemra Act 481, 1994, Eshaya Jumedia Yeni Ewan Ananum and Sansason. A pacho, Messanama Bojumedi Nekakra. A bine say, ya baby a stool land account, Amas to be a Juma also. Na ye bia account ni wi a ye tua sika ye gye e wo sansase ne so e de ato account no na ya san ache e wo sa de mra no e kire ye no afi so ye ne nananom so bedi nkita ho won sasesem so na ya san the ADR alternative dispute resolution e de dwuma e ma manso e ban sasesem so no abrasi ana etu atwa every say hu sensem no kokota adjournment na ma ebedu baby no bebu akra na ise parties na afọ no mani anye ho nti ADR eno so kan adwumadie no ho me pacho account na make no enye te say bank account a stool land account so a ledger account na ebie wo your offices because a here stools are e wo ha e ka se ebie bank account am obi a e be yedin nti sa ledger account na ebie a say baby aye adwuma me fa say new duaben ye won new job enough ye adwuma sky ye gye wo ho no enum na ye tuato
Na constitution ne kyerɛ sɛ sika bi a yɛbɛgye biara yɛkyɛ mu a 10% ɛba office ɛno na yɛdedi dwuma ɛna 10% n'akyi no 90 no yɛasan treating as 100. 55% ɛkɔ assembly na yɛyɛ adwuma no. So new job mɛka sɛ new job enough na yɛyɛ adwuma a sika na yɛagyegye no 55% ɛkɔ hɔ. And then 25% ɛkɔ stool. So new job in stool. Ɛna 20% ɛkɔ traditional council. Saa na constitution no ɛkyɛ yɛ sɛ yɛmfa ɛndi dwuma. Ɛna ɛwɔ sɛ yɛgyegye revenue. Na wɛbusa sɛ revenue bɛn. Yɛyɛ deɛ nego ahodoɔ. Yɛwɔ ground rent anaa asase toɔ. Ɛno yɛ sɛ wagye asase, sɛ wode si dan, sɛ wode si dan atenam anaa ɛno yɛka no residential. Wode yɛ hotel, ɛno bɛyɛ commercial anaa fuel station. Anaa sɛ wagye sɛ wode yɛ afuo, that's agriculture. Ɛno na afe biara wɔto a wo sɛ wotua ɛma office na yɛkyɛ no sɛdeɛ mesi kaeɛ no. Na nsonsonoeɛ da ɛne ntokura to anaa property rate because mpɛn bebree yɛkɔ sɛ yɛdi dwuma a wobɛkɔ so wɔmatua dada wobɛde receipt bɛba na yɛ property rate a ɛfiri assembly. Nsonsonoeɛ ne sɛ yɛnyɛ deɛ no sɛ wagye asase no nko wonyɛ hwee wɔ so koraa wɔ sɛ wotua nti na yɛfrɛ no asase toɔ no. But for property rates deɛ gye sɛ wasi ɛdan wɔ so a wotumi ansa na woatua property rate. Nti sɛ wagye asase na wasi dan wɔ so a wobɛtua both property rate and ground rent. But sɛ wonyɛ hwee wɔ so deɛ asase toɔ nko na wotua. Na yɛbusa sɛ dɛn nti na wɔsɛ bitua because wokɔgye asase no wotua sika nti wonim sɛ matɔ. Yɛnkora adwuma mu yɛkasa a wɔm sɛ yɛntɔ ba yɛka ne sɛ yɛatɔ. Legally wogye asase a ɛyɛ lease. Nti ɛkyerɛ sɛ mfi dodoɔ bi na ɛbɛsan akɔ nipa ko a na ɔpanyin a ɔde asase no maa wo. But nti wotua no ɛne na edi adanseɛ sɛ ɛnyɛ wo dea. Daakye biara sɛ wogye no 50 years after 50 years no ɛsan akɔ baabi a wogye firi ɛ na sɛ mo san ɛhyehyɛ hɔ na ɔbɛsan de ama wo a ɔde ama. Nti lease no is an indication of the fact that you are not the owner of the land for a certain period. Ɛbɛsan akɔ nipa ko a ɔde maa wo. That is for ground rent and as a one. But family land areas, no, as na Land Act 1036 say banana freehold into OG forever. But after 2020 Act 1036, they say OG as a wo equipment crop all those areas now we lease lease automatically. Into a chance so be asase after that period or sa fibia or tuato edema. Panyin anaasɛ nana na ɔgye asase no firi hɔ. Na ɛno no lease no yɛyɛ no so na wɔsi yɛma ne ho sɛ wagye sɛ ɔde yɛ residential a by convention mmerɛ bi no but ɛyɛ ade a yɛayɛ akyɛ ɛyɛ 99 years. Ɛyɛ commercial a ɛyɛ 50 years. But commercial no sometimes variations or anansonsoyɛ dem. Sɛ wagye sɛ ɔde yɛ fuel station a after 20 years or so ɔba for review and renegotiation. Nanso de ehu ne sɛ mpɛn pii no obi wɔ ha a ɔyɛ ndankyɛ ne wie kora ɔnkan emu ɛnhwɛ saa provisions no. Nti wokɔ na wokɔgye ground rent a wɔsɛ metua matɔ asase no. But wobɛbiem no na ɛwɔm sɛ wɔsɛ afe bia wotua. Ɛna ɛno so wotua no depend on the use na wode yɛ no sɛ wode si dan atena mu after 5 years bi ɔsɛ yɛ review rent no. If you say name said the name kon afibia the value of money and I said then kabetimi di sika to enfie mienu no entimi ntone ne tini the rent review clauses show say na be ya after 5 years no say bia na wotua 20 cedis a etimi di shame say after 5 years it will be reviewed but on try amount now be review no document no edru ho it is for negotiations sana lease no etie nti we the information e dem as say see ayahya ase e dey asase no ma ye lease no nkare a yemfa saa clauses no enhyem and sometimes in denture no I say traditional area bia was said you see and there but there are key items that has to be there and you remember why he answer no matter what o the shame rent ka ho revision ne ka ho there or there asase no ekoye ne ka ho and obi wo ha o je asase no ye free be for speculative purposes all you say you onim say Ghana especially asase bo ekosoro afi bia nti obi a asase na o Jesus also o de koye school anso nya na o de koye o de to wa kopim say value no be ekosoro na waton ana wasan de am obi fufo but some indenture or allocation knows it ma hu say o de asase na after 2 years
ɛwɔ sɛ woyɛ biribi a ɛkyerɛ sɛ wopɛ sɛ woyi so asa anyɛ saa nana anaasɛ baabi a ɔgye asase no firi no ɔwɔ tumi sɛ ɔsan gye asase no firi wo nsam sɛnea ɛbɛyɛ anyɛ sɛ nsase bebree deda kurom so na yɛmfa nyɛ hwee na nkurɔfoɔ so hia nsase de adi dwuma wɔ kurom na mepaakyɛw ɔsɛ ade ɔwɔ de sɛsi a yɛate sɛ akuapem lands are stool lands no ɛwɔ sɛ yɛtumi yɛn yaso yɛyɛ ɛne nanam nso yɛbɛtu anammɔn yes nti ɛna mɛka sɛ sɛnea ɛbɛyɛ a because na yɛ feel sɛ ɛyɛ family that's why we're not working here because your mandate no ɛyɛ administrator of stool lands so wherever in baabi a Ghana afanya nyinaa ɛyɛ family lands yɛnyɛ adwuma wɔ hɔ nti sɛ asa information wɔ aba no yaso yɛyɛ so no nananom so bɛtu anammɔn na yɛn kwan a yɛbɛfa so ayɛ adwuma wɔ ha na sɛ even sɛ enya nhyase nyɛ adwuma koraa baabi a modern sase no ma ɔmo yɛ lease no it's possible sɛ yɛbɛtumi agye rent no on behalf of the traditional council and disburse accordingly anampakyɛw manu ato das mepaakyɛw maame a wobɛkasa ayɛ no mepɛ sɛ mehu stool land ɛne family land mepɛ sɛ mehu sunsun a ɛwɔ mu ɛfiri sɛ deɛ bia obiara se family land na ɔhene na ɔte asase no de oni stool land no bi nso ɔte asase no so asase no nyinaa yɛ ne de afei ne nyinaa akɔyɛ family land mpakyɛw kyerɛkyerɛ mu kakra na yɛhu ɛno nso ho asɛm meda ase stool biara wɔ mu families ɛyɛ a na mede Kumasi ɛyɛ example wokɔ Kumasi a yɛwɔ families wɔ but the ultimate authority resides with the stool enti wohyɛ stool n'ase enti sɛ wode asase koraa ma ɛwɔ sɛ stool ni ehu sɛ yɛde asase bi ma yɛwɔ areas bi on ma ɛsan some laws bi a yɛpaseɛ any judgment bi a ɛyɛ for instance wokɔ voter serving voter judgment bi enti na ma ɔmo yi fi constitution was it justice Akpalu yeah so enti ɛno enti na ma ɛne different but ɛba stool a yɛwɔ families but wode asase ne ma wobɛtumi atɔn no problem but wobɛtumi assign agreement with the person sɛ matɔ ama wo na emu no wobɛtumi aka kyɛn sɛ mane kɔ ɛgbe ha na yɛ me stool no ɛne head na kɔ na yɛnsan ma wo sanity so said actually sɛ administrator can say meeting as a or can say families are what it in Sassono could be termed as usufructuary interest landholders na ahimfuna ewo kro no mu no ayɛ the allodial landholders is that sana working enti mpacho monchira see it says I can tell you for a fact say send am kind of a sɛ ɛkɔ kuro biara so na ɔkɔka sɛ declare sɛ kwapem sase yɛ stool lands ɛde ɔhaw bɛba yɛ ahemfo no wɔtete wɔn ahemfi na wɔn amanfo abɔ ahyɛ wɔn de nsɛm akɔto wɔn so nti mpatwɛ mo nkyerɛ ase yie na yɛnhu no sɛnea ɛkɔfa na nea moka yi de sɛ mamfihene mekɔgyina mamfi na mekɔka sɛ mamfi nsase ɛwɔ hɔ nyinaa yɛne nanom mebɛdi ade 27 years ni na abiru hene yɛ 36 menyɛ ndi sɛ abiru hɔ wasɔre aka sɛ abiru nsase nyinaa ɔno ɔhene de ebia saa na ti wɔ abiru ba mamfi mekɔka ɛyɛ asɛm kɛse nti yɛnkyerɛ ase yie na ne nkyerɛ ase yɛhu ka na afei de amanfo no ate yɛn ase yɛhyɛ family land yɛhyɛ stool land na family land no ɛyɛ dɛn na onya asase no ɛyɛ dɛn na onya asase no na bɛyɛ family land nea meme te ase ne sɛ the stool ɔsɛ stool a nea ɔyɛ nipa a odi kan na ɔkɔtena asase no so ansa na nkurɔfo baa ɛbɛtoo no ɛna ɔsɛ wo tra ha ɛno nkyerɛ sɛ ɔhene no oni asase na wo family na wo asase yes
otherwise sɛ meka bedgiri stool a na America abiru bedgiri stool onipa ofi ase baa anaasɛ ɔba bɛtena asase no so ansa na nkurɔfo bɛtoo no na ɔma wɔn baabi traa no ɛno nkyerɛ sɛ wo family land no na ɔhene no ɔni asase ɔno na ɔde asase no maa wo na wotena so saa na memete ase no no ami ɛnso no ma memfa manom kakra bi ntum yɛmaa sɛ yɛbɛkyenyi custom adeɛ a yɛhyɛ aseɛ meka sɛ yɛachanse on the document yɛkyerɛ sɛ aha ɛkɔsi even mile 50 area ɛkɔ stadium nyinaa koraa yɛ akuapema yi da ɛyɛ stew nti sɛ yɛatranse akyɛ nti na ama naba saa but akyɛ nso emu yɛ yɛbɛtumi ayɛ ho biribi nti with time no ɛno nti na ɛma medi mmirika a maba ha a with time no yɛne nana ɔsi adeɛ yɛ ɔbɛtena ase ne ɛhu the way out sɛdeɛ yɛbɛtumi ne awon nyinaa families ɛwɔ abusuakuo ɛwɔ mu nyinaa kasa na ɔmo ate wɔn ase ɛno nti na yɛbaeɛ